shining as light in the night. Or say restraints akanea anajo. Abusiafo yebe mamu akwaba sonko kwan so say na achi asanko apro abeto yembion ede aseda pese be matwedi ampo nyankopon say aye ne pe na yeda so ete enkomo kota mu nyara ene osua adusua ye hwe say ye twe osoro aba asasi so ewo Kristo mu ye na Philip nwoma anase Paul nwoma chokoma Philip na afi Kolosifo ye adusua no mako enan na achi mu no ye pese ne ohwe ne to so enum no so hwe atifi asam na o say restraints akanea anacho yeba sisia no ebema omanya nyansa no ebema omanya mtiase adom ene wode nam gidie so agye mo nkwa emfiri mu a emfiri nyume mo yi onyankopon akyede se ye de amodem pa naturally no esu mu nyuma no ye de onwo a etwa ho hia no ebe hu se sunku bi na omo aba ye nchen abehwe why we are right Yesu affordable no e ya for a etiase a living sacrifice. Mande share busiafo yebesan amamu nyina akwaba yesa nam yen aginkapa Yesu Kristo so ede enchia ede ma munyinara enum yie se ne onyankopon ani yen adi ne yie wa ase no sara na monso onemo ne mabusiafo adi ne yie manya aboafo sonko ha omba beboa na afei yede yen adisua etoso enum no ede abramo balansa no me yenkutie enyom emfri la melodia kora for mrasisia. Kata chenyo kupo unimbi
Yeda la melodia chora for ase enwuma omode abrain say mfani edihye enimo ma memfa sa akwanye ye na omo abusiafo wo nchen wo fidie mu ase mayi omo ede akyeremo but answer no ma mensa mfa asede mu odin pa emfa ma 3 ABN Ghana TV sana Hope TV Ghana sajuma ko mienu ne ye sadusian ya omofa spread ede ko wiase nyina ede emaye so wo hwen na wutie na wo mo bia de bebo asajuma ko ya so hwemfoni na ni obo nse won number go fa na frɛ obeje so na kakra bia obetimi no wonso wayi na wo de abom na me sa kanfo ama se ne any day di kan ya wo ne ye additional hwe wo face YouTube so be subscribe to your channel no uwia na afi wo de wonsa mia adama so se ne be ya yensa anase wie sa addition ya ba ya na wonso wonsa kame wonsa kabia na so awoso akwakoma afoforo me ni saade a na afi me ba efie ase abusiafo aba be kamensa ha amba babu amede adusua etise ede apra medium sonfo Bismarck Mensa ene ye wo adom san ewo yenua Foster Chum eka me ho as Foster ye mo akwaba da se sen na so ye to nsafro watimi aba great na me ko manimu enso elder dan boache enso ena eti wodo peni dan ye mo akwaba ya da se sen na so ye to nsafro wagepene na waba ye me ko manimu nso a yenua Hayford anop wache enso ena eti wono oni Hayford ye mo akwaba yeah da se sen na so ye to nsafro wonso watimi di odo abo odomo na fe eto no ho ano eye Elder Hansen Asamoah Hans Yemakwaba me da se mu nyina matimi aba onyankopon enhira mo se mama mo ho kwan na ode mo eye adwuma wo sa kwan so oni adafo no mo utie na wo hwe ahobrasie mu no si utrase na mema Hayford emompae emae yeda wase yembofo ene agenkwa akwanya sonko a enen so wode adom yansi eme principle wonsemu emariase nyina ente wasem yesrew wona chechefo pa nti be kan ho na cheche wonsemu mama enyanti ase ewo mu obi obete ene no ma onya adwensachira enhye odin ani monyam we ena yesrew wo Yesu din mu amen good mesa mama akwaba bion yehwe o say shining as light in the night restraints akania anacho for last week na addition ya kama pa last week no yeshe unity through humanity senior Paul etro koma Philippi 4 no o hwe Yesu Kristo encheche ene na nhwaso e do de tro ahombrasiensem ekoma Philippi 4 na ehwese na Yesu Kristo ne tibia sitie ne tiben sitie na obeye nipa fa akwabone akwade to no ho so a na chese adisua kese de mayen se emfa ho pempenso ya kwakodu ye pese nya nkabom pa dia na sa ho brase no e se nso demonstrating wo ya fiemu nyuma mu ya safu mu na msa ye so ma etimi abre ye ho asema nkabom asafo no hia no etimi anya sa nkabom na afi etimi atu empon this week no was say restrain se akania anajo yenka abosam no yebehwe no Philip fo nwuma no echie ye mienu imu du 9 eni du enum no se openi waye kradwa Philippians chapter 2
2 no verse 14 and 15. Mama yenti awrade asem filifo mati mi enu giche mu dunan ene dunum. Mo nkwati hu ene achinyije enye ade nyina. Amonye nipa onunu won na wo ye kron. Onyankopon ma oni dem. Enema abusua wakonton na wachia. A mo hyen wo mu se akania ewo wiase. Amen. Amen. Great. Now onyankopon anya dikan atu Hebrew for no Israel for no for Deuteronomy. So omo nye sutie. Na sutie no ebe ma omo anya nyansa. Nyansa no ebe ma omo anya ntiase. Na ntiase omo anya nti ebe ma afoforo wo omo hu nyina be hu se sa nation we no omo ye great. Enu atwe Jesus Christ nso ebe ka say I am the light of the world. He who followed me shall not walk in darkness, but have the light of light. Mini ewiase han ne odi machi no onnante esummu na obenya han. Han no any day. In fact, the whole of this week no ye pese share light shining as light in the darkness. And now say yes strain ewo and as yes strain se akania ewo anajumu. Eno na sa na ohwimu ye pese yehwe Paul afutuo what the command Philip for Nicholas for no nsempo bia ewo mu a ebe ma yanya afutuo na sa ebe ma yanya ntiase wo sa ne ma winya eva behwe na fe yehwe ne betimi asua ewo emo yebedi kan ahwe ne edi kan no ewo sa ofan so o say we work out what God works in ne onyankopon ye wo yenmu na ye wo aniso. And I perceive the kind eshe. But first of all, you be kind akan. Philippians chapter 2, verse 12 and 13. Now if you remember hey for that now if you watch churches and name way, I say a year. Philippians chapter 2, 12 and 13. Philippians 4 woman a team you know, you would do me you know and it do me and son. You share asama Paul echron wo hodomo. Mind your radiation. Enti madofo said the muye city da no. Enye bra me wo mo nchen kummu na emu mafe ya minni mo nchen yititiri no mo mfa sro ni ahopopo enye muara mo nkwaje ho adwuma enwie na eye wonyankopon ena wo ye adwuma ewo mumu wo de mo pe na mo ye nyina mo sade ebeso nani. Amen. Amen. Great. Work out your own salvation. Afutu Paul edema Philip for ni Hayford who asem to say me da say Mr. Bismarck o akwanya a ode amame na mefa akwanya so no ma chia ahwefo ene ye tiefo no kwasem ni tie akenkan asem na opanyi akenkan ema yen ewo Philip Fongman ni timienu nchemu dumienu ene edu emiensa na ma yehu se Paul na owo afiase na watwere krata ene ode akoma Philip fo no na nafutu ode ma won se ebra na me wo mo nchen no ekwan mo fa so na mo ye sitie ma awurade asem na mo je asempa no na mo de bo bran ena minimum nchen so no mo nye saa na mo mfa suro ene ahopopo enye mo nkwaje ho adwuma na adesua ne title no de enye free nse wasi nyankopon ene oye adwuma ewo mumu enti adwuma nyame ye no we mu no ye no ene ba eniso ema enipa ehunu enti then question no ebe say obi a wotie bi a obebusa say enti suban bi a meda na di bia no nyankopon adwuma a wo ye ena meda na di o wiase ana and the answer is no. That's right. Because ewiase a yetimu no free say enipa ahwease e baaye no our sinful human heart no it doesn't have the natural tendency to bend down and listen to the voice of God. That's right. Enti obonsam operate nyankopon so operate nti nyankopon no de ne pe ne se abrebia nka ebeda suban pedi ye bedatne abrabo edi na obonsam so ye deben ye ne de nti we are in partnership. Yeah. Ye ntimi nya salvation ye ankase ye ntimi free ye pemu ne nya nkwaje sir. And I nkwaje no so so nyankopon en working out without us. Into that partnership is there. Nyame eye na famu de na nsa abrebia on edi kan etu anamo a edi kan no. Yes. Na otu anamo a edi kan na yanso your response no is very very important. Say na yes you responded to God. Say yes city amanyankopon na ye de na sem a
ayɛ adwuma yɛ de ne kyerɛsɛm mu nsɛm ayɛ adwuma ne suban a ɛbɛba abɔnten no ɛbɛda Nyankopɔn esu adi na yɛde suro ne ahopopɔ yɛ nkwagye ho adwuma no kra ɛne sɛn sɛ atemu wɔ hɔ nom tie wɔ sɛ yɛ suro Nyankopɔn ana ɛnyɛ saa na tie na mmom wɔ sɛ yɛhu ne sɛ ɛbra a yɛbɔ biara anamo a yɛtuo bia Nyame n'ani tua wo ho yɛn na ɛsiane sɛ daakye bi nkwagye wɔ hɔ ma yɛn na ɔbra a yɛbɔ biara nso atemu wɔ hɔ ma yɛn nti no ɛwɔ sɛ yɛyɛ careful anamo biara a yɛtuo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya nkwagye ɛde ama yɛn kra na na adesua no ɛma yɛn akenkasɛm bi ɛwɔ Romanfoɔ nwoma ne tie yɛ mmiɛnsa nkyekyɛmu 23 no wɔse na wɔn nyinaa ayɛ bɔne. That's right. Ama Nyankopɔn anim onyam ayɛ dɛbɛn abɔ wɔn. Yes. And bio Romans 5:8 no ɛhɔnom so ɔka asɛm dɛdɛdɛ bi ɛwɔ hɔnom sɛ Nyankopɔn oyi ne dɔ a wɔdɔ yɛn na di kyerɛ ɛfisɛ yɛda so yɛ ne bɔnyɛfoɔ mpo no Kristo ɛba ɛbɛwu ma yɛn nti wɔkyerɛ yɛn sɛ anamo edi kan no Nyame ɛna wɔtu nti ɔno tu anamo edi kan deɛ ne yɛde na ɛpa kyerɛkyerɛ sɛ wiase nipa nyinaa Nyame hwehwɛ sɛ ɔbɛgye obiara nti na Kristo baa na ɔbɛwu ɛma yɛn no nti obiara sɛ wonya saa ɔpɛ no na sɛ me wogide sie nyinaa bɛte ase yɛtiefoɔ nyinaa bɛte ase sɛ anamo bi a yɛtu decision bi a yɛbɛtu ne yɛte ne mmienu a ɛkasa kyerɛ yɛn na ɛne no deɛ ɛkasa kyerɛ sɛ yɛntu anamo ɔpɛ ɛbɛhyɛ Nyame din animonyam no sɛ yɛtu saa anamo deɛ na sɛ yɛyɛ sitie ɛde ayɛ dɛbɛn ɛde ama Nyankopɔn enti yɛn kwagye no ɛnyɛ yɛ ahoɔden mu enti Ephesians chapter 2:8 no ɔse adom ɛna ɔde nam gyidie so agye mo nkwa emfiri mu a emfiri nnwuma mu yi Onyankopɔn akyɛdeɛ na obi anyɛ dɛbɛn amfa anhoahoa ne ho enti ne yɛtumi yɛ nyinaa no Nyame ɛna ɔma yɛn saa adom tina adesua no ka asɛm bia na yɛ me dɛpa wɔ sɛ even gyidie ɛkora mpa yɛde gyi Nyame asɛm atom no ɛyɛ akyɛdeɛ Nyankopɔn na ɛde ma yɛn enti ɛte sɛ deɛ obi ahɛda ma wo sika sɛ fa kɔyɛ adwuma na o ma o sika sɛ fa kɔyɛ adwuma no wahoɔden kora de bɛsɔle akɔyɛ adwuma kora sɛ nyam nipa kora na ne san de ahoɔden ne ma nti kɔyɛ adwuma ne sɛ profit ba ɛnyɛ wahoɔden mu you can't attribute anything to yourself but ɛyɛ Nyankopɔn na dom ɛne na humɔbro mu nti ɛtiefo ɛne ahwɛfoɔ deɛ mɛka ne sɛ yɛn bɔfoɔ no ɔhwehwɛ sɛ ɔbɛgye obiara ɔhwehwɛ sɛ ɔbɛgye obiara nkwa nti abrɛ bia mmɔmɔden sɛ yɛbɛyɛ sitie ama Nyame asɛm na brɛ wiase prekɔ na wie nipa nyinaa di wiase ne mu afɛfɛdeɛ akyi no yɛnni Nyame akyi na daakye bi no yɛbɛnya nkwagye ama yɛkra amen medase pa Hayford why are there okay hands medase mini Nyame nhyira wo pa nti normal mmienu na wo ka wo ho ebia ne wo tie yen ebia wo ye Kristoni ebia wo nye Kristoni ebi kra you don't understand that concept of salvation by faith because Paul eka o Philip fo ngoma ni say yen fasuro ni ahopopo enye yen kwagye ho adwuma does it mean say yen kwagye ni gina yeso ana you see that is where the whole thing is because in Ephesians 2 now can you know o say adom no de ade yen kwa emfiri enwuma mu ne yamfa nwa yen ho you see some people lean on to the extremes of these verses. That's right. Obi say first roni ahopopo nti no e se bibia na ye nwuma and obi nso say adom na ye de age nti nwuma bi anka ho but the middle is true na no person o kire nti say you go school no na you Venn diagram so Venn diagram it Venn diagram no say the agina say we mu ye a Christopher exclusively say ya gi Christo edi na we mu say ye nyi Nyame ni me pe na me de me ni pedua ye Christmas you can see what is happening in our youth and then you go there obisa so ka cho so mo na monya mo sorry monya mo heaven amonko me de menyinya me kura ni menyi say Jesus bi kura bai ono so the other side of the Venn diagram but so wahwa yen ya yesi yage adie no ye was side we mu a Christopher no mu but so draw circle no a asen abekache yen wo ewiase die no enti no o sha atade bia ope na waka kire o say efri nyamesom de ani akomam odi aduane bia ope like say Jesus say nya ne ekowonum o ka asem bia ope didi atem eye bibia but ne na ope so kire o ha ne say nyankopon beye yemu adwuma no a na yen na yama ho kwan se nyame se ne o kan no that joint work no that's right tie disuro ni ahopopo eye nkwagye ho adwuma no nyina ne say we allow God to do it completely independently with his hand na amania edadi wo yemu no so akire say nyame wa eden wa yemu adwuma ampa that is exactly what ne all ka kire enti yenkwagye no enye yen a efiri nyame
netu anamono. Then so God will never work on us when we have not given him the chance. Say yeah man a chance na obey say agreement na mayama yeah very successful. Okay. Yo me da say ada. Okay. Adia wo nyame ntumi nye ene se wo share say nye biribi. That's right. Obo ye no an o dey freedom of choice man. And I was our first for freedom no choose me. Na meboa. Inti Bible kan say oyo no de e wo nyame ho. Na ope no efri. When dey kan say ope no de efri mo. Na oyo no de mi nyame na me den meye. Enu ya no e mane mo hu se wutie se enyam so mo den. Me dem atima ye de mo kekan da bi enye den. Give your will. Ma wo nyame. Na ono an be ye omu adwuma. Be ye onwanwa. Amen. Amen. Me da say what the afasa honomo. Afi yenhwe say kanea wo esum wiase mu. Light in the darkness. Light in the darkness. Now, Yanko Philippians chapter 2, verse 15 and 16. Senior Paul describe near be ewo hono. Yenhwe senior kano Philippians chapter 2, 15 and 16. Philippo mano etiri mienu chemu dunum ani dunsia. Enu no magide mu yenti awurade asem. Yeah. Edunum no say na moye nipa onnunu won. Na woye kron. Wonyankopon ma oni dem. Yes. Enema busua a wakonto no wachia. Na mo hyen won mu se akania e wo wiase. Se mu kura nkwansem no mu na Kristo dan no mo hoa mo ho se America mitu ye no anye okwa. Na me bra adwuma nso anye kwa. Amen. Amen. Ati Foster yenhwe afutu ben na Paul edema onyankopɔ emma okwan ya ebefa so a ebetimi ahyen ewo ewiase a yesumi mu. That's it. Na me started by for the we no say no ka say naturally no ini obia say be nia. So enti nyame come from out. okay. Na obey juma awo yen within. That's right. Na darkness na way mu no Apie. Okay. No abetran. So enti ono ha na abetran mu no. Ana be boan ametimi Ashray. A bright. Very That's good. Sana additional caption no. Rehyen se akania anajo. Kania bie ni wa e bright ne ho. O de kania we eba saa da be hu. Gise adiasa na kania ba kitikiti esi ho a ana be hu ni brightness. That's right. Yes. Such as it. Sana by Philip H. And sending na hano. Enti high ewo isum. Okay. Emfa say bosomi bia ni ewiem. Yeah. Adiasa bosomi bia ni ewiem. And ni di hu the stars ni brightness. Yes. Bosomi wo wi ma hu ni papa. But isum ka bia ana be hu swan papa. Sana po etuyefo. Ma any blameless. Na blameless a we as no any pay naturally no sum dey have for it. So anti niema kekan ho. Nti ye ma kwan se ne opani kan ye no. Ye ma ye de pe no manyame. Na oye djuma ye mu a. Eno ana esum na ewo wiase no. E bright. Na onwo a atwa ho hia na ebehu se sunku bi na omo aba ye nchen abehwe why we are brighting. So that is so no na Paul kan wase ha. Yes. David nso kan wase. Yeah. Enu ti no ese se ye de pe menyame. Yeah. Na esum a ye bi na asan twa ho hia no. Na me betren mu a ya kyerɛ owiase ni penyina. Great. Me da say pa, me da say. Well, yen sham from Bramo pra, yen narrow no down. How do we do this? How does this thing happen? We obetimi aye shen our darkness would say in terms of practice. Yeah, in terms of practice, me da say say word no isu isum ne han no metaphorical.
Inti metaphor na we use for high ni esum no. Paul no breaking it down in Galatians chapter 5. Yeah. Inti from verse 19 no kono. Na oka esumu nyuma. In other words, no your sign friend hunamu nyuma. Ti hunamu nyuma flesh ne nyina no yetaye ni sumu. Yeah. That is why the metaphor of isum comes in. Inti enene egwamamo ahohwie kunsum papa mu awarese ye nanti nkwitwa no more bobo so ho ni nyina no. Nobody in their right senses. If he akora ya wono enne kora no so o ye bia odi kan hwe ni shoulder. Yes. O pebebia sum wono wakoye no. Inti sum no. Iti high ni nyuma no so ene ofre no honhom na baba. Yeah. Odo ayemiye papaye eni da ho ene ne keka ho no 9 multifaceted fruit na okambo mu baako no eno so ye high emu nyuma ena wo bi say ye beye den na ya yo in practice. So this is where the whole thing gets very interesting. Go back to near penifo di kan akan. Say they are more than pa naturally no isumu nyuma no ye de natural to us. Very natural. Environment be akura ya wo no kura no. Yeah, on the way that tell you so within some money. On the naturally no anka onim hwe obi ankyere ne hwe but ni obesua ne first eh ade a wo say no. Yes. I didn't hear. If you said that is how natural we are. Na sansa money no translate into onyi na osua more no na fe dey more confiscated. Sophisticated, about normal enye. If we are see a woman say no, isum no san normal a friend isumu nyume. First Timothy 3 kan wase na mre no kwa wi ya. Normal be ba no. Ye hu ni say twa ho ahia bebre. Ti abre ben na yen ya be kanea. Ni ama ya be kanea ne say edwuma na wo mu no obi e bokoro no ni bi. Eyesum. Nti wo be han ne say wo nko no you bright. Say media menka ho. Obi edi nkonkonsa ne bi eyesum menko ade esan se han bi o memunti no menye bi obi a se side chick ne side hen cock side chick ne side cock no abey common in everywhere wa ware on fa ho ba me be ma ye nyina the moment a ye bie no kire se ye dum ye kanea no e na ye so ye ni sum no ye den eko obi a ka no metia bible say the bible no kura nye real but won ko a obun say ahwe kura na ofere so obeka say o ye Kristo ni that is where isum no ewo nti practically say ne okan the practical terms and say obi e di aduani bia bi ba won so say aduani we di e han nti me fa nko me ni padua obi e no me nsane bi 30 December ye ekoso yi obi e ye bi from morning to evening they are going to clubs ba onko akodru Ghana we twa ticket akodru nka obenya nka wo hobby but high no nti you are not seeing there and no na practically no yo me da say pa yeah sure so say e pobone exactly ba ya ho odi nti me nti no nti yen na e be stress say e be determine say e be say radio ahoden metimi dia pobone yes great me da mo say yen to say in fact see ano hwe se ne hanse kana esum no nyuma no doso utimi du December date December na nka adwene mu na ye te say adwene yes ya wo Christ that is adwene no nti nka ya wo Christ dia nka na nka ye we say ye pure December but we dey say date one and that's a dating so they be free mu ababia ye dating ma menchire mu dating no enye the word dirty no enye efin dating no mo de to so dating ye a coined word that actually enije okay dating no to say na ye ka slang na ye ka say happy December but on some or the or use slang no e ben efin tinyo e koso no so nyina ye efin enti any dirty of dirty no akose that is where ye can you so ye clean when you mu no na nse say o make sure so light na ashine yo me ti eda ya na dey my say ba bia ye woni nyina ye sum ye bia e be ye but Paul into your say you should never be fear being different. That's right. Me what fast be no can send be kire ne papa that the exams we here no na kan pese me titim bebre na many afoforo ni nyina eyepe aden because ya no da bi obi e ka say we dey oni made do oh kwaku ti when two person otitin etrebia na den mayen bra ye da esumi mu na ye standing out yes. But Paul say fear not be different.
That's right. Our faith should increase as apart, set us apart. The goal is to shine as light in the world. That's right. Everybody moye papa. Right here who say boni adosi na yenso ye ne bonyefo attendance nyeme we mu chese yebetuma boni onyame moye na yenye kanea entwe ho mfiri boni ni nyina ne standing tall. Yo, me that's it. Additionally, koye mame pa. Yet was a living sacrifice. Aforia etiase. Paul chokoma Philip for no. Or can be first Philippians 2:17. No, yen share na fe yen sanhwe de ocho de koma Timothy so no. Yen hwe ne ho no. Philippians 2:17. Na fe ahwe 2 Timothy 4:6 no. Free for my team yen chemu don so no. Osi na empo so mama moja gu mugidi aforebo ni asofo som no nso a manage na menem mu nyina neje amen Share 2 Timothy so na hwe asema e wo 2 Timothy 4:6 na me de wanya hwie me ayehwie nsa na me bra me de ba sori ha ehi amen. Great. Ya fanso ya sanyi to semi e de na Paul ka kire yen wa hase. Wow. Paul ka kire say aforia etiase. Yes. Aforia enipa enyam mfaso. Nti o hyase de Yesu Kristo ye say no wo soro de o begu ma ye. Ni wo no nti yen yenyankwa. Nti Yesu aforebo no eya aforia etiase a living sacrifice. Sabe ya me no mi no. Na yebetimi de obi ayemfate ho bio. Ai Maria obo adwama na Martin diri pen. Na Yesu koje no. Yesu je no nti okoto onhwehwemu a ebi ne bo den ni last p no de kotoe obehwe egu Yesu tiri so ne na ase de kira for a wo ba ma Yesu a adentra enkwaje a Yesu de edi amano ntra nyi wono nko Paul nso kan bi Paul de Yesu ayama no nti Paul nso ginai na Paul ye adwuma akopim se obewuo mpo o ka se me so hwie me se hwie sa o kire se yamamre mu no yegu nsa na aforebo bi yeden edi akire na Paul ayeye ne se nsa ye hwie na oil bi a ye hwie no o hwie ma Philip for asafo no nipa etwa hwie no so mbenya nkwa ti no ka impo se mi wu a Paul wuo no living sacrifice a many papi na o say owu of course I'm an human after the flip for no din omonanti gina na asem no so ka wonyame asem no ekire manyina adruya so nim se bre no ko adruya so say yenso ye living sacrifice the Yesu ayama yenti the Paul ma ayama yenti the omadi ka do mu nkwa enyina to ho ama yen na beto yen a yetumi enya da nkwa nti yenso so Paul to yefu say yemfa enipadua yabra bo ento sa aforia etiase omienka onyame asam nkyira afofo impo se de yewu obeba Paul say na nije na woni ye nije fi say ni wuo ni nti enya da nkwa awurade nhye den sa wa unya ma ye bra be kan ye ho na enyina mfa ya bra bo ni enya aforia eye etiase emma wonyankopon de waya me da se fa me da se e for bramu in fact seconds be enka kakra yes na akenka sem ba kon so a adesian de ma yen e wo ho no ma Korintofo ngoma edi kan ti du ba kon chichemu ba kono Paul se mo hwe me nsua me that's right said ye me hwe Kristo na me ye de ben me sua no nti e de edi kan ka ho asem na yanyum bi e me de pa wo se fo ho odin nyina ye adwuma fa ni gye ye wagya apede ye kwan a wura no fa so esese ne nko anso ye de ben e fa so bi sa one stanza say ye adwuma wo mrengu fa fema de hwere ye soro mfa so that's right se nipa tie na wanyi waya wura be kamfo nipa ye den sometimes ye struggle ye bomodin say ye be ye nyame adwuma ye be hye nyame din animonyam no nipa krasan e kan ye ho nsembone o de
I say, oh dear, why you must on one or 10 you better change someone at say, but I just say a shay and cry, I say, poor someone feminine museum, poor or struggle. Yes, we down was so no more for feeding you know, no, but far quite be at the end of that one. So, until the be a new say, Yame Raddy, and that's a nippet, no, and you rather come for you, nipper cry, eh, me that say, effort, me that say, passer, or the way, no, so I count great young trust in the share or see proven character, Subaya Efata. Well, Paul, it's a comma flip for no can Subaya Efata once. Philip for when a team you know you move doom chrono, a copy at Dunumiansa. Philippians 2 19 to 23. No, Yanche Asama Paul a kai or hormone. Gili for muti, umientia radiasem, Philfong matrimieno, Chemu don cron. Nanso many da so, Eradi Yesu mu, Sarin Charcra, Masuma Timoteo, Amanaba Monchain, Nase. Me timon kan me honso atom me na me ni obi one me dwene se ti se ono mo ho asem hia eno no ifri se won nyina ehwehwe won ara de na enye de eye Kristo de Yesu de na ne fata no munim se one me som asampa eno from se de oba ye naja. Amen. Adenu miensa no. Ono ena mani da no so se menya me hunu masama chiri arapa mesma no. Di twato kra na me di me ho mato awurade so se mi ara nso me bantem. Amen. Amen. Mame ko hands wo this is nsema subanya or fata or kafa Timothy ho in terms of no opposite Timothy ko Philip no. Who asem to say? Me da say, no question say. Yeah, topic very important. Shining in darkness. Yeah. As a light in darkness. Na maybe a yakike nyina no e kire yen say suban ho asem na wo ka. Yes. To shine no say be enye say literally e gina sumu a yaso kanea. But no idea from known to unknown. Yes. So yedi kan suban ho asem say suban ahodo no bi wo ho a Paul efrɛ no honamu nnwuma but again no eno an efrɛ no sumu nnwuma no. Ena ne ebema han no aba no honhom no aba eno nso de suban. Ti both ayini nyina suban ena ekire say waso kanea ana uti sumu. Ena say yede one person your friend Timothy. Case study. Abisa say, can we be like Timothy? You bet me I say Timothy. And now say nka yet mitiwe ya na nka ye say obi a oye benua wa asem no muti se Paul be sumame de makoba bi ti se Philippi ya anka dansi dia wudi for Timothy ho no obetimi edi afa na ho ana. That is it. It dansi dia wudi for Timothy ho no is so much spread across in the epistles. But let us hold o kiro ye nyina no ye nim se Timothy na ne it could be say ne papa na oye Jewni but ne mame ne nana na omo enye Jewfo. He was kind of a half. Okay. And ne nana Lois no owo Eunice no mame no de nyamesompa although it is not proven say no oye Hebrew no ana Jewni no o de nyamesompa tete ne mame na ne mame nso edi bi tete Timothy. Timothy beji di ya obedi Paul echi no na Paul friend say meba. The most often about 3-4 times and of friend no father and son relationship no. Iti yanhwe bibi ewo 2 Timothy chapter 3. 14 and 15. Na yanhwe the source of Timothy subanya o kan ho asemi say ifrihen no den na Paul timi enya asa asemi 2 Timothy 3 14 and 15 no. Man cherade asem. Na wo de tena de wasua no na wahunu afri no kro ni mu. Unim woni eku a wasu free ni usua free ni nchen no. Na wo free wo mofra ase nim twira kronkron no a ebetumi am wo hu nyansa afa Kristo Yesu mugidie so akonkwaje mu. Amen. Eti hwe ne Paul kan fa Timothy ho. In fact say ne atwi no kenkan no it is not exactly the say true so
ɛnyɛ sɛ se wo firi mmɔfra se nim twerɛ kronkron no a daabi the actual thing is say na wo wafiri wo mmɔfra se enim twerɛ kronkron no a saa twerɛ kronkron no ɛbɛma wahunu anya nkwagye fa Kristo Yesu so gidie mu akɔ nkwagye mu or refer ne sɛ efiri ne mmɔfra se no he has known the truth wahunu twerɛ kronkron no efiri ne maame Eunice ene na Lois enchen no wasua na hunu ne osua firi ne ho osua firi wan wo Paul ho ti me ne wanante you know and so many times na okafa ne ho na ye ka say shining in darkness no a darkness ne nye ni nyina na eye subambo ne yetwa ye ho ahia ebi nso ye abrabo mu tonkonchi a ehia it is sometimes you know eya na nye say bi a ye ne say a pervert world and a TNT na emma darkness na kwa ehia sometimes so how obon some de ba yen so no eno so be ye darkness a opese ye shine through yentie ne Ellen White e ka efa sa asemi ho through inspiration no Ellen White says in Testimonies for the Church volume 5 page 344 person me kind and it's a school supply but I guess me read a lot of it but my father is a school no kind no or say Ellen White says that life is disciplinary. Life is disciplinary. It just say abrabo eye atenetene bia. Abrabo no say you try ma ye ba bia no emma say e be kum yen e be tenetene yen. Okay, so life is disciplinary. There will be provocations to test the temper, and it is by meeting these in the right spirit that the Christian graces are developed. E bedru ba bia no provocations and normal ebe show awroba ebe show abufuo and normal ebe mo waka sa fe de meje nyamesom and normal din a ebe ba say nyame nti otiase obeba o say enya say mba but eba kwanya Kristo ni betimi de akoma pa e wo fam ti say Kristo de no ene de Timothy mu fa mu no bi no achia no eno o say eno and that Christian graces are developed eno na ma wadom eye den enyini. Okay, now so to us say if injuries and insults are meekly borne, if insulting words are responded with by gentle answers and oppressive acts by kindness, this is evidence that the Spirit of Christ dwells in the heart. That's right. Atenidie eba na se wonya abotre na wonso wa amfa atenidie nhia se ne Paul kan say awereto firi nyame na mo me ntowere ewo Roman fo ngomanum ana say or how ahodo no ba oppression acts of by now so all the kindness wo ye obi papa no the boni ehia na so the papa ye Christo say na wo yesa na waso jasrama eden egu na tifin no a o say eno na kire say Christo honhon no we mu ene na eden kakra because you mu bebre atem no ba me so anhwa me the atem no be hia oppressive acts no ba me so me the be hia na oto aso bi mu say o say the hardships and annoyances that we are called to bear are well endured. If they are well endured, they develop the Christ-like in the character and distinguish the Christian from the worldling. Say annoyances no ma sha wroba no ma eya bufu kabi kire no na den opo so chese we Kristo ni anase bi we aboa sa ansem no say itimi e de ahombrase abotre the kindness ehia sa no man wo ya brabo mu ano so yesum no a o se afi na yenya the Christ-like character Kristo suban ni bi na afi ye hyiren wo wiase a ko bi aka se akwa we pa na nka me feel say obeye bi etua ne ka o na so me hu se Kristo ewo ni mu nti Antiochia omu hunu se Kristofo no ana se kidifo no ni omu ye nyina ye Kristo omu asam ka nyina ye Kristo omu kasa bi ya Kristo nti Christ nti Christo nti these people are called Christians. Okay. We say Christo nkwane da omo ano. Say yesua say bia e no say be ye Christofo na mbom ye meye ewiasefo. Yo, me da say opening hands and say wafa brena to wa church ye mu afi ye nhwe ne di awie na afi ye nsore so o say munkura won anidie mu hold such men in esteem. In fact, Paul said di abrante ba ko bi nso adanse Epaphroditus and also our Philippians chapter 2 25 to 30 yenhwe sene oka sa abranti nso ho asem na yenhwe ade between asuen afrimu Philippians chapter 2 25 to 30 no
yɛnhwɛ ne ɔka no ho ma yɛnti awurade asɛm nanso mansusu ho sɛ ehia sɛ mesoma Epafripito wɔyɛ me nua ɛne yɔnko dwumayɛfoɔ ɛne yɔnkoɔ srɛni ne mo somafoɔ ɛne me dɛɛfoɔ ɛma no ba mo nkyɛn ɛfiri sɛ n'ani agyina mo nyinaa na ne ho yira no ɛfiri sɛ metee sɛ ɔyare na ɛwɔ m sɛ ɔyare owu yadeɛ deɛ nanso Onyankopɔn ehu no mmɔbɔ na ɛnyɛ ɔno nko ara na me nso bi na ma ɛnyɛ awerɛhoɔ ma mo awerɛhoɔ so amen. In fact, when I was reading this part, my roho kakra when me scene na Paul edeka sasem no describe Abrante and say in fact we yare about Nyankopon adom nti asonimu or the Paul no so na the same in fact Hayford na it is saying mfuni be ne nya no ha me da se bio Mr. Mismark adesua yɛsua sɛ yɛn hyerɛn ɛwɔ esum mu I think sɛ adesua no ɛka two characters bi ho asɛm yɛdi kan hwɛ Timothy and another character yɛbɛhwɛ no ho asɛm sɛ ne din mu odu Epaphroditus enti wɔyɛ hwan a abrante na wɔyɛ obi a mfan so yɛ bosom ni na bosom no omusom no yɛfrɛ no bi a bɛka sɛ ɔbosom Aphrodite ɛna ɔmu ɛsom no enti sɛ wɔyɛ bosom ni no kra kyerɛ sɛ baabi a wofiri a ɔbɛka Philippi asafo no ɛho enti ofiri abosom mu from pagan worship ɛna ɔbɛka Philippi asafo no na ɔbɛka asafo no ho no dwumadi a obɛdi yɛ no ɛsɔ ani ɛsɔ ani pɛɛ enti asafo no yi ne sɛ ɔsomfoɔ enti bra a yɛkyee Paul ne yɛde no kɔto afiase no ono na adwuma ɔyɛ ne sɛ ono na asafo no soma no ɛma no kɔpɔ nkyɛn because the time no na Roman yɛkyew ne yɛde wokɔto mu a bibia obehia no afiase hɔ no wankasa obusuafo anase onamfofo anase onkrofo ne be provide ama o enti Epaphroditus no wono na gigi akyade ne nyina no de akɔ ɔkɔn so obetena Paul nkyɛn kakra rechikyere ne ade enti ɔkɔye na ɔkɔyare enti na Paul ka sɛ wɔyare wu kakra bi sɛ nkɔyɛ debe owu na nsu Nyankopɔn ehun no na Paul say me mani gye because enko wudi ne nkare ho bɛbɔ are so me da fiase me breda da do aba obeboam no no so abe ahwe kura so mani pa afro a wo ma ahụ de pese ye kafa abrantie ho ne se one de dikan se wutie yen na wadwen ye o se wo de wuntimi nsum nyame da ebi kura ye wo to abosom fie ebi kura wo fie no obia ni ho no ma wasom nyame da nti wadwen ye o se wuntimi nsum nyame da Epaphroditus na oye bosomsum ni obeye nyame som ni ene Paul kan ho asem se me yonko dwumayeni a kire so ne Paul ye adwuma hand in hand that's right wasanse me yonko srani enti srani interest soldier on the cross impokranka woko wukra what I say enti wo ye adwuma firi ne pem ne na ho adin mu nyina ye de ben ye adwuma aboa Nyankopɔn enti ye so se de etie bia nyame betumi afayen na wo de aye adwuma enipa bi te se enti na Kristo ye de ben ebewu ye enti ye gyae pem se de yakeka nyina gyae pem a obetumi afayen no de aye adwuma na senke kan kasem koduru na wi o kan ba bi se nkrofo a wote saa munkura wo ewo enidie mu yemu won on say sometimes we dey mo yan kan yan kase ye asa memenda kwanfo ne Christians won ye yi won say asomfo no mostly ya na respect no from kakra sankrofo na chesa no Paul say yenkura won ewo nimdi enidie mu yemfa obuo ema won fi say wo free won pemu nyina na wa sacrifice say wo boa manyankopon adwuma ya debe etumpon nti ama ye ntiatia won anim obanes ye mpepa akonya so ame enye wadwen say dikon ni won so pepa so ye debe ye mu won na ye respect you nti I think say kakra me kan no na me insha na do me that's ba say wa cheche musade amaye mame ntwane de nso ketwa bi say it was not just even about Nigumadi Awukodio. Both Timothy and Epaphroditus, both of them were young. No, we are like so. We share in the constitution of the church of Philippi and Colossae. Now we are and actually no who are they? Penimfo a omwani to so omu musika ewomu. So these people, the fact is say na asafuni nyina betimi atena se say
obi oda jail e wo room wo ko na kohwe no no kire say they needed somebody na owo integrity obi a oye trustworthy because most times those times the young can know by nekura yenim say ebi mukura koje yes mo jail omukura so na this small girl e de koma inmates no e konya sika bebre obi okura threat ahodo a soldier for say no kind na kokoduro this young men had no qualities bia and into your see yen hold omo in high esteem and yes say bio as afu ye na ye kan so bi o ho na say obeye ye na elder no ye very younger bun say na nipa bi di nanim 88 afom kakra especially first elder crowd there na chesa say crowd na wo the na we first elder but if Epaphroditus sorry or ye only Timothy e wo hane and anka bia ye mom search high esteem prison ministries say omo na no na nka omo nkoye prison ministries anka de na ye beka but ye hwe qualities and unti no say they shine in darkness some microphone bi ni esi yesua bibi efiri omo ho and na Ellen White can say enye say kwa wo abrabo omo fam no na enya asem ketwa those times unam fam ko nkuru akesie we the province of Rome provinces no it was not easy you carry John Mark in the book of Acts okoya na no sign but Timothy the moment that Timothy nya so mu say grow no one no ye adwuma no to the end adofo adisuama yen say ibehia a lot of challenges a lot of hurdles ko but nyame ahye yembo se oka ye hwin kronkron ka ye hwin abofo no ebo ye chidom ya onyame no ankasa basa Yesu Kristo no aseme no mo ho ekosi wiase awie ye no osema ye nsuro we will go and come empo so famu wukura Paul say owuo ye ne mfaso because Paul ekiro we not the fiase he knew say nyade obepie biem but otimi kiro we nyina wa nigye mu de hye ono da fiase no o chiche ye wire na nka me ne wa aga bubuo ne yebebo urade me ye wadwuma wa me ya che me na no ma bebre you need to learn from that as well me da say me da mase my de yemre ni ntie de adusua no ebe twa me da mase pa me nya na nka ye toa so ko bat yemre ni ntie de adusua no ebe twa onyankopon enhira mo se mama mo ho kwan na odemo ayi adwuma atifo so ye beda mo asese mo anyi mo afidie emfamfiri ana ye de mo yes adusua ababesi na wie ye adusua to so num na ye de abro next week no so ye de to so nsia no ebe bremo onyankopon enhira mo nyina ahurase mu si utrase na me ma chum foster chum enhira so ema ye kra it was chiriampon watampa otini odina ye nya opese eye obiase na ode edusen adom ye enye han obiase esum yimu na nipa nyina entwe emra wonchen ahode ni firim ope no ewo yen wo se e de ma wo an krankra biara etie ehwe edusen so se momunya ope amfa mo ho ma wo e show den munyam ti ensu frɛ yen so ai kan yen so boa yen enyo ope enya hoden yintimi hire wiase na oba yanyira eda wase eyiwa kan fo din o Yesu din nti amen amen